All right. Obatan Yaba. Yama adofuru munyina ajo eba salvation ewo evangelist Ojera platform kese iso on saka video na prebo modena na share link na ma afoforo ma isisia share live link na ma share link na ma isisia share link na ma isisia Eye Obatampa Yesu Kristo yaba ne nkyai obetime edo comment no so abaye bekenkan ede amao Yanu bede enkomo kakra bi na afi ya jawkwan ani entina bese sima bese aduasa
Yes. Sam. Doc. Sam. Doc. Na pom ti say. Yanko pardon. De nyame ase. E be ma tiefo nyina nso akwa babiem. Yes. Ereba salvation a dwumadie iso. Baby a wote enkafiri eye Kumasi Sokoban Wood Village. True Faith Church International Bola Junction. Ana yewa yede enkwaje semwe ebrew. Na ye kan no na ye de aseda kese mu nyankrompon se wama ne pe ayeho na de dika na yetinkwam na aseda toso mienu nso ebekwa ma eye major prophet prophet Jacob Bechi papa awie baby a wo bia no awrade nyankopon enhyiraw na oma nwosra no nso enkosoro bebre de nyame ase bebre enam no so ana baby a yeti a ye kasai wo hunu sa na wotemenka ewo mframa mu Kristo no nyam kan den da amen ya shiama nwumrei awia nwumrei na yebedi ngomo kakra bia breko aha studio no eso aye shi papa me no kasa wiese pa enkoba bia prophet evangelist Jacob Bechi ono nso so ede nyame asema wo mframu efa kasa fidie so ede ama yene ahwefuo nyina channel ubetimi anya yen papa ye free so prophet Jacob Bechi TV on Facebook and YouTube no so ye prophet Jacob Bechi TikTok prophet Jacob Bechi TV enti yani aye share the evangelist Ojewra menne making kenny mabofra ba kwa metete no junior Ojewra Sam Sam Doc me makwa babiem eja etiefo nyina ne ahwefo nyina ye krado ewo ye platform kesi so na ebreko celebrity ka no enti ye babo mpae aha enti fa ye kompa bo mna afei
nyame asɛm no ɛnto aso dɔfo no ne atie fo yɛbɔ mpae yɛ nyankopɔn ne abankɛse yɛ tumi mu hoɔdenfo da gya so Yesu Kristo ona wuyɛ na nansa so sɔre yɛ ɛsan so wu tumi ona mutumi no konkron so amanyuna dua asomduem baabi ɛkɔ yɛ nyinaa wame akɔ bɛduru asomduem ebebe adu sɛ onko ade wasɛm brɛ man ɛso sɛ hunyɛmɔbɔ ne kɔ so ahye den na asɛm a yɛde ba wo mankyɛn na enwumere no wanka sɛ kɔ bubu akoma bia na ma asɛm no nwura okram ne nipa tie onyagensa kyerɛ no onyankwa wo tumi kɔ so ame ahoden na me yɛhunumu na me nyansa nti fa nka wasɛm pa no opia anya yeraba otumi nti kɔ so abɛka yɛhunumu so duemro so da amen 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 Sam yɛdase ene empire soronko a wabɔ ɛde amae nyame nhyao nyame ma ene adɔfo no ma ɛhwɛ mprempren yɛabɔ mpayɛ wie na dwumadie ɛtwa gu wɔ evangelist Ojawura on Facebook YouTube no nso so ɛyɛ Ojawura TV ɛdɛm live ɛwɔ hɔ na wɔn nsa ka video no a na wahyɛ ɛde amae saa nso na dwumadie di wobɛtumi de comment no afa comment section no hɔ wode fa hɔ no ba yɛbɛgye ne berɛ ne akenkae saa nso na wobɛtumi de afa whatsapp line no ɛyɛ 0246 185959 0246 185959 wobɛtumi de whatsapp text message afa hɔ yɛbɛkenkae de ama fɛfɛɛfɛ Sam yɛabɔ mpa yɛwie enti yɛntoa asɛmpa no so ɛnɛ yɛne nyame ma ɛbɛdi nkɔmmɔ kakra na wohwɛ wiase wei no asam baabi aduru no nokura ni matrasɛ wɔ sɛ nnipa wɔ ntwetwɛdɛ paa ai sɛdeɛ nnipa si brɛ wɔ abrabɔ mu no ɛborɔ adwene nteaseɛ so wodwene ho a wɔnte aseɛ na weinom nyinaa no ɔnsɛ mpanimfoɔ kakasa bi sɛ yɛna biribi nsi kwa medɔfo a wɔhwɛ yi mprempren ɛwɔ media no so biribi nsi kwa wo bibia ne hɔ no ma ɛsi kwa biribi bɛsie no na ɛfiri biribi nti adeɛ biara a ɛnya a ɛkɔ so ɛwɔ abrabɔ mu no mɛsrɛ wo sɛ ɛmfa no traa halleluya amen ɛmfa no traa saa na mmom yɛ na ɛfiri biribia na saa nneɔma no a ɛkɔ so ɛwɔ yɛ abrabɔ mu no ɛne na nwummerɛ yi sima bɛyɛ sɛ aduasani ɛwɔ yɛ nim no mepɛ sɛ me no ɛde to ho anammɔ na yɛhunu anammɔ ɛsisi yɛtuo na afei yɛde nyame asɛm nante ama nkonimdi ɛyɛ dea nhyira nka Yesu Kristo den daa amen hwɛ me asɛm bi wɔ Kwadwom chapter 3 Lamentation chapter 3 our first reading ɛwɔ Lamentation chapter 3 verse number 1 kenka me yɛnkɔ Lamentation chapter 3 verse number 1 onyankopɔn ɛman no ama ne hunu ne wɔn kyekyere wɔse onyankopɔn ama ne ɛman ama ne hunu ɛne wɔn awura kyekyere ɛne wɔn awura kyekyere sɛ wohwɛ Ghana ha paa Sam ɛno ma nkɔ yio yɛma nkɔ yie koraa sɛdeɛ ama ne hunu paa deda nipa so ɛwɔ abrabɔ mu sɛ wodidi koraa wɔ mɛi wodidi ame o me na meka kyɛw wodidi a wɔ mɛi ɛbɛ nwummerɛ a asɛ nketenkete akyɛw ɛfifiri tew woda wɔna wobɛdwen saa wotumi sɛ nka wonya fruit kakra awo apple nie abrobɛ nie kwaduni na nkɔtwitwa gu plate so now the mark agu so na nka wodi ɛno nkoa ne daeɛ a wobɛso halleluya amen ɛmo kora na aba no a wodi yɛ anadwo wobɛdwo nsɔ saa ɛmo wobɛdwo nsɔ saa anadwo wontimi na Ghana yɛhia Kristo halleluya amen wɔse me ne ɔbarima a mahunu amanneɛ medɔfo a wohwɛ me abrabɔ mu no ɛnneɛma bi kɔ so a ɛtetew ama hunu amane ɛwɔ abrabɔ mu mesrɛ wo nyabotrɛ ɔgyefoɔ no ɔyɛ baako pɛ ɔne Kristo halleluya sɛ wo sɛ ka video no ahyɛ la video no ma afoforɔ ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village Salvation Hour ɛna nwummerɛ yi yɛne wɔahyia enti Lamentation say mene ɔbarima a mahunu amanneɛ enti wɔ asɛm a yɛaka yi fa toto wabrabɔ ho mprempre yɛahwɛkɛ da so adeɛ bɛkye adwuada yi sɛsɛyi
Jesus free kwatro akaka kra bi na kra yi be Yesu ko abetena so ofie sanka yede so kra na kra no kofia okɔ school kra na geja ho ha kakra we di obetena so firifie anopa ne sa akopema nwumere bididi anopa ewie nwumere akwa so numa konje hallelujah amen it say wo hra me eja wa twendwen life bay water bay rent and boss school fees jembe so amen enti Jeremiah na kasa no wasemene wo bare mama area bay mehuna mane aha Lamentation chapter 3 verse number 1 what you say mene wo bare ma wahuna mane woni bra bana no enti wasemene wo bare ma mehuna mane wo he woni bra bana no abrabom huna mane utu ani wias ye kana se wo busua mu a awore ho wo da wan kaza wo da hwe eyi bafie mu ho a pese de enuma sikro eyi no kura no omu pebe se 150 million ye ye omunya wasemene wo bare ma wahuna mane ni bra bana no ebia na wo hweme wo ba wo huna mane e wa abrabom yes atoda kura na ye osemu maduro eni da so ho wate yes mi shon kran na dwi eni da so ho enkoku ho enkoto ya kana say enkosan ho akonfo kokan no aduro eni da so ho yes jeme so amen yego Lamentation chapter 3 verse number 2 na tro say what you say wo kame de mi kosumu na wani nyina ya ahohombani dwumadie wase wo kame de mi yare bay de mi kosumu hwe ya wo bi a omudi nipa so yes ya mu kuti nipa ba bi hannie ho no mu kanipa ko na arawo samle sam yo bu ho kura no a wo wura ho hamu a enka na adwea kire ne se omko nyame fie no asa ko hia na bonsam ta ko hia bonsam waso enya so fie no ko hia na bonsam se mo kontebu ho yanko ho konfo no wo hye ha shortcut oyade papa tatahwe na no kura me ye kura me ko ho na nsai lead bi wonko bosom so da ana oyade ti gomodidie ma na ni neighbor tira ne say me wasofo bu ho ye very good etimi yanko no ne na ko ehon ma nyei wasem sa wo foforo kikiri wonde no ni ba bi omko otinani a waso ni hunye ni yenti wakope ba bi egunsuo ana wo fa dan na chi okoya abosom nani ntakrane yetwetwa mujaguo ana obusa abrande ne se na he wose nananoma so ye afei ma me de brim wose wurade nyankopɔ ba bia me nko bi da na mabɔ ma adwen pɔ se me nko bi da na mabepie wadini pa bia chi o ekwu asane na kosi abosomfie ana na akɔmfo na ɔma ba no so no omu nto hyire biem omu nyina bɛbɔ tie ahyɛ suit abo Santiago hallelujah amen eti Jeremiah se menu obarema wahuna mane na nibra ba na wahuna mane wo wiase abrabom kame de mi kosumu na efire tobi ni ahobane a ekuti nipa no omutimi hedi no mu kan wura som de hanie de bay enie me ko me so no dane ne nsaba dan nyina nsan kanya go podi na amen obitimi chance di was amen ko adai why me ko adai amanye bel menya jeme so amen na sawo hawe nyina nipa fam ni braso so ware so jase sesenka o sedi o sitie no onya brofo bi man be son mu ene na ware aye promise mfi na no yeshia ye what you can say what tonight you know let it be ahoboni to nya ware 12 years yes if you do me when you spiritual marriage for 12 bad years she say when you sisi ade nti ho a na to na ka ne say ewiase a wotie no bibia ni ho ma obenya biem nti konuma duro yani ni hia ani ya ne kasa ne yetunfo ani yede mpabo de bai eta na chi siditi bia no obenya danse hallelujah amen eti na tu dia wona mu biada etete wo no eni da so na so ho yes bra kristo nchai
na oni ba bia say Kumasi Sokobai Wood Village Bola Junction Two Face Church International how be a dance bia no to mo fa bra na ye bring you body mo mpae ma wa obedi dance amen amen ko Lamentation chapter 3 verse number 4 what you say wa ma me honam na me wura ya fon enti omutimi ma nipa bi abrabo ye basa bu mi no mpe omo dam so hia na wo chembodamfo kasa sa omo dam sam eso hia na wo chembodamfo fitu mi nye Jameso amen amen wo hia na wo chembodamfo eso na adwemu da ho efia brabo ene busu ko firi munti na medofo a wo hweme wo da wanka sa busu an sidi siti en sei uko busu afia ye de wodu dada ena si ekwan na no wodu dada to before so be wura afia o ji se o tie wodu dada ne so san wo wura afia na da hawra wo samre say we say nipa bi wo sa busu wem o mu hwekiri so ana masam ensanwe chacha to kasam akohibra nyamema mepamichewo mi se unkuran anadwi sa eni da so ho na eni ba bia se kristo eto hanu ada osoro fa bra o trade ampampa me na ase onam kristo so basia Jeremia se me no opere ma mahuna mane wa ma me honam ne me wura ya fon wa ma me honam ana me wura ariya bai aya fon aya afo wa bubu mi no mpe wa bubu dompe wa to fasu afa me ho ana wa to diye bai fasu afa me ho nsanka Yesu Kristo din amen ya de fasu atwa wo ho ahia de ho anye basia kura na obi ba ma obi kura no a untimi nya sika no kwa ni wotua opo so ntimi ntio na saye nka amboni timi to fasu fo obi ho ahia ito okore nim kakra so opja pa uhu de beye no asabe bo fom se tu opja kakra bi uhu de beye na sam burim se obi timi nya sika se abutai we ne simani so so chase butai ne simani so obi ni tutu nyina wie uhu ba bia eni mo fra ba na bibia bobom ne yiri timi yare efiri ne yere so ana ko ne baso so chase efiri ne baso a na eko ne onwan kasa ne mu na yare a che no abonzafo no kwetimi piepie obi ati ko saa na o mane di ni sika ko hye bibim adwuma bia obi bada konsam timi fo obi so daada obi se adwuma wei wo ho uye na na obi akoye bi wonya mfa so pa nti fa ho sika ko wurem no mo nam na de kwan so ahye sika eti sa ye ba fi dikase no so sei na ye tum nipa fo a nipa mo chewo eya mo mi nti nyame asem ni ye na ye tie ni ye de ye twuma e be boae Jameso amen amen ko Lamentation chapter 3 verse number 5 what you say wa to fasu afa me ho enti wa to fasu afa nipa benim ho na wode bro ne obre twa me ho ahia an wode ebro ene obre ari bai twa me ho ahia enti obit me down na jo obesore wase hunam nyina ye ne ya ahobani djumadi omuditi ani babi na mega je ono okay no wode akwhye ni fom enye fom noa ene madam cross ene madam cross ekon ye da so ye na kon so no dia kwhye ni sumye ahombonea edo na jo a no matter no Benz bus articulator do kokon so ba waga bebe ko fon push boga tanga borga bokina dunnam togo hia no so hallelujah amen na omo de wo ye tumaden obo ko yetimi dan ponko ai na befo na tran so na ode ne gigi nani obo ko mtini ne ye center table ita bay duane ne bay nam no na omo de asi na chisei ana no so ya daasai tukunya hia enuma ko so suma se no disa o media no so na me pacho hwamia tutumika we Kristo tumia kira kwayo tutumika ebe Kristo tumia kira kwai na odeni tumi bajew amanu hu de tani paso
nipa brɛ wɔ ntwetwɛdɛ nanso nidaso nsan kristo wote aseɛ yi ɔyɛ ɔboafoɔ amen ɔde borɔ ne wɔbrɛ atwa me ho ahyia wɔde ɛborɔ ɛne wɔbrɛ atwa me ho ahyia wɔde me atena so mu adwumaden bia ne hɔ no ma medɔfo wontimi nyɛ agye sɛ woante adwuma bi nka ɛsɛ woayɛ adwuma saa adwumaden saa ma sɛsei yɛkyia wo nsɛm mu a na ayɛ sɛ boɔ adeɛ kyi wontimi nkoro n'anim ne nsɛm deɛ ayɛ no adeɛ kyi koro ntimi nkoro n'anim baree na ka mehu yei apantan no moma ɛna ɛyɛ den but nka nipa nsɛm deɛ kyekyɛ nyinaa fa ne nsɛm nyinaa wɔno so a wɔnyɛ adwuma wɔtwɔ ba na weinom nyinaa na nkyɛn no ɛnwuru bɛdwoɔ bɔsome bɛso no wɔnsa hunu sika gyeme so amen yɛnti wɔtwekɔ wɔtwerɛ sɛ ɔde me atena som mu nti wɔde wo atena som mu sɛ tetentere da awufoɔ awufoɔ halleluya yɛwɔ nipa bi hɔ nom asam abrabɔ mu no ɛnka nipa bi bɛtumi aboa no saa ne nyame bɔɔ no sɛ nabrabɔ no kɔɔ mmerɛ ɛmfa nipa bi so muɔ ne yie but abonsamfo tumi de honhom tapoli ɛkataw so mena meka sɛ honhom tapoli tuntum no bi deɛ yɛna ɔmode kata tekoreta soɔ no dududu no nso tɔkora mam na wɔde akata no so sɛde bɛyɛ a obia ntimi mmoa ɛnima ɛkɔ so wɔ somase no obi wɔ abusua no ntimi kɔfa firi musuo no nome ɛba abusua no ɛdi sɛ wonnim na wobɛfiri sɛ abusua wɔ bi na woanyere ho amɔ mpae sɛ de dabe se bɔɔyɛ a wobɛyie abusua pani no wakɔgye tumi ɛbi kɔ ɔpa ahoɔden nnuro ane yɛde ahoahyɛde ama no sɛ aduro no a ne tumi no a wɔpɛ no nsunsuansoɔ sei ɛna ɛbɛba nkyirima so ɔsɛ pee momfa ma me na wagye sesei ɛno na ɛkɔ so wɔ Ghana mprempren gyame so amen ɛtɔ wɔ sɛe Lamentation chapter 3 verse number 7 wɔso wɔbɔ me ho ban wɔse na ɔbɔ ho bae na mentumi mfira di sɛdeɛ bɛyɛ a wontumi yɛneyɛrɛ ɛdɔn sɛ tumi bɔ w'adwene mu sɛ afei deɛ ayɛ yie obi tumi di bɔne sɛ afei na ɔno ankasa hu sɛ bɔne no watra hyeɛ nti wɔbɛtumi ka kyɛ sɛ afei deɛ ayɛ yie ayɛ overdose but ɔbɔ no adwene pɛ sɛ ɔkɔ nyame nkyɛe a wobɛhu ana asate afa so ɛti obi tumi kɔ pikyikyiri obi ne nipa no gye di ne ɔne no kasa adeɛ kyi a mɛba sɔre wohu ne biam ahombɔne na ɛsa but medɔfo a wɔte sɛ biara no mepɛ sɛ meka kyerɛ wɔ anwummere sɛ onyame dɔw ɛti ne wɔnam sabehye awɔ dwumadie nso ɛbɔ kɔkɔ sɛ brakristo nkyɛn na ɔbɛgye wo asiesie wo gyeme so amen yɛnti ɔdɔtwekɔ wɔse wɔbɔ me ho ban ɔbɔ ho ban na mentumi mfira di na wontumi mfira di wɔma me nkɔnsɔnkɔnsɔn yɛ duru na wɔyɛdeɛra nkɔnsɔnkɔnsɔn yɛ duru spiritual thing handcuff honhom nsɛm na meka bɛkyerɛ no spiritual handcuff hallelujah Peter nyɛna ɛsisi yɛ no ɛrefɛ to yɛ kristofoɔ so sɛ wɔhwɛ yɛ no amɔ mpa yɛ a aponsamfoɔ de honhom kyɛ bɛgu nan na obi a de honhom kyɛ gu nan ɛna wɔn sasa wobɛtumi ayɛ adwuma wobɛtumi akɔ baabi a wopɛ ɛhiɛ sɛ mene mmienu yɛhwɛ kristo akyira kwae obi yɛ sɔfoɔ spiritual chain gu no nuna meka kyɛ obi yɛ sɔfo obi yɛ difoɔ obi yɛ sɛmpakani yɛde kyi yɛ gu ne nsa ne ne nan ɛwɔ honhom mu onyame nya nsa ne no nti ɔn sɛ Isaiah ne Jeremia no yɛduru baabi no Onyankopɔn de nyasenama bɛka wɔ ma no te wɔn ho ansa na ogya tumi bi tumi abɛfra mu ayɛ biribi sɛ wɔnyere wɔ ma mpa yɛ a you can be a man of God but you cannot succeed nyame adwuma na wobɛyɛ but mu nsa ne nkɔsoɔ no wasa nka odifoɔ no ɔwu gyaa ne yerɛ no ɔsɛ ne nsa nkɔnnua no bida no so wɔde ka odifoɔ mu a na wɔde ka wɔde ka susuro gyeme so amen yɛnti do atwɔ kawo de ma me nkɔnsɔnkɔnsɔn yɛ duru ɛri sɛ abonsamfoɔ no sɔre tia nnipa a ɔmtumi de honhom nkɔnsɔnkɔnsɔn ɛgu nsa sɛdeɛ yɛhyia wɔ bi a ne yɛkɔdi no asɛm wɔ kɔɔto daa mu a yɛde kyɛi
egu ne nsa ne ne nan no spiritually saa na teɛ tumi yɛ nipa saa na wɔn mu nsuro Nyankopɔn no ana ahombɔne yɛ wɔn saa obi a wɔnsuro Nyame ɔfa nkurɔfoɔ yere ɔwie sika wɔ adwuma mu praise God amen ɔtwetwe kokora no bɔ hallelujah amen ɔyɛ cocaine dealer dili cocaine ɔwɔ abam ɛte akonnwa so so wɔ hene ɔdili cocaine wɔdwe seeking society sáfọ ni nyinaa spiritually chain gugu ɔnom nsa no wɔn nan sɛdeɛ Onyankopɔn de spiritual chain akyekyere abɔfoɔ bi no saa na honhom no wɔayɛ saafoɔ no gyeme so amen kawo Lamentation chapter 3 verse number 7 wɔkyɛ sɛn wɔbɔ me ho ban wɔse na wɔbɔ ho ban na mentumi mfrɛ di ahombɔne no tumi bɔ bi ho ban wɔma me nkɔnsɔnkɔnsɔn yɛ duru sɛdeɛ bɛyɛ a wontumi mfiri wiase Ɛnso sɛ ɛmma kristoom yes yɛwonam a wɔdwe yɛ sɛ wɔne yɛ bie nti wo tam w'ani no na woka kyerɛ yɛn sɛ titipirem yɛ bagyim berɛ no wopɛi so ana woyɛ nneɛma ɛnsɛ yɛ sɛ bɔne mu nipa agyimi generation wɔnyɛ deɛ ne ba ɔbɛti mu a ɔtumi sɛ nika de pia bɔnten underwear no ɔde nam na bɛrima hyɛ asomade na ɔnso bɔ kaa wuro gyeme so amen ɛyɛ ahombɔne na ɛsaa yes wɔhwɛ yɛ apɔnsɛm bɛfo bi so aka kyerɛ sɛ you look sexy nina meka kyɛw na ɔba na ne ti deda no kɔ ho na kyerɛ sɛ wɔhu neɛ wanya ne ho koraa ahombɔne na ɛyɛ ɔsaa nhyɛnka kristo din naa keka wabɔ wɔma me nkɔnsɔnkɔnsɔn yɛ duru na abonsamfo no tumi ma wo nkɔnsɔnkɔnsɔn mu yɛ du ɛnso sɛ meteam no mefrɛ Awurade Nyankopɔn a nanso sɛ wotia mu frɛ Awurade a wɔsi me mpaabɔ kwan wɔsi wo mpaabɔ no kwae wɔde ɔbɔ atwa me ho ahyia ɔna ɔde bɔ nso adeɛ bɛ atwa me ho ahyia ɛfiri sɛ wonya mesuro wɔ fam nyɛ mesuro wɔ fam nsuro Nyankopɔn na John 9:31 hɔ no mɔba no wɔ sɛ Onyankopɔn ɔtie dubɔ ni mpaabɔ tie dubɔ ni mpaabɔ nyame ntie wɔ bi a wɔte bɔne mu mpaabɔ nti before sɛ wɔbɛtie wo no na ɔhunu sɛ woasakra wadwe nhyɛnka suso di naa ka ho biom ɔse so sɛ meteam no mefiri so Awurade Nyankopɔn a mesɛ medɔfo ahobɔne dwumadi ɔmu di tie nipa ebi na mekenka akyerɛ no but anidaso da so hɔ ma wo a wobɛtumi bɛkiri so ma Nyankopɔn ayi saa musuo no haw no afiri wo so a anidaso hɔ gyeme so amen wɔse na sɛ wɔha wei nyinaa no a wonam mu no wotia wo firi Nyankopɔn nyɛ deɛ bɛyi wɔsi me mpaabɔ kwan hwɛ mpa ɛhodo a wɔbɔ akwankyerɛ a wayɛ halleluya hwɛ nkurɔfoɔ a wɔmu no wadeda spiritual marriage baako sɔfoɔ ne adiifoɔ na saa sɔfoɔ no a ɔmɔyɛ saa nneɛma no nyame bɛpɛ ɔmo na obi wɔ saa problem wei ne waka kyerɛ sɛ gye sɛ me ne ɔdansa lady American as osofo bi ne ko die eti prophecy ni ba ye ni eni ni di nkomo prophecy bi ba ni di ni pie na ye tu no fu ni di nkomo to wana nkonkon fam mu kaja ne say sa problem na wono so anya careful a sofo bi be dada no wada nti empire na ye no eye no mo woni na ho emfiri ha nko ba bia biem ka ya anya se ne se wantie na wantena ha me afo anya mpa bo nyame hu bobo na utu na mo se hanno ase wo ma dwini batima o ko sofo bi no beda ono beda zia me kai wo se sofo no kre ba ko di ka to me sofo bi edika na ma da se wona me da na problem be ko so afekura na asai na nsia ba ko bi so wono so peso e betimi na mama ho kwa na me se moni na ho boni ni to bi di yesu hallelujah amen obetimi ne yere kwa ya kwan no makoku wo mo ba for unamfo nyoma binti it was I Lamentation chapter 3 verse number 9 what the aboa watwa ya makwa mu fasuo wase sa obo mpaya onyame ntie yes if say what the aboa watwa ya makwa mu fasuo what the aboa ohari ya bai watwa abokunkum aboa no a etintim ayi mantiafa jeto ne kwawo no okwa frantwemo aboa kese no enu bi na abonsamfo de gu woni mokwam de won sa konto baako hwe konahye manfo a chief sikadi hwe nkrofo a o ma chief sikadi hwe sika a wo de no aduane ma bama die
wotie me o hwɛ me hwɛ broken heart akyɛw broken heart pa nwumere odidi eni di sing some grofo bɔka o manfo bɔka ɛma binom to sing te mo bɛma no aduane mandi basa shos mutuo ne nkate fufuo ne nkate ne nkate kwan ne wura akoko gyina nkwan mu bankwai aba odini saa free ɔno so ɔnya no ho adeɛ wiana bu ne kwase a ɔsa de n'asim ɛbɛde fa bɔne nkyɛ amen enti ahobɔne atumi fa yɛka ne sɛ nnipa bi ɛbɛsa wo nyina soɔ yɛsɛ ne nyame bɔɔ ɛnyi sɛ na awurade bɔɔ wɔ na yɛka nyinaa no ɛyɛ tumi bi a ɛmfiri awurade na wɔmpɛ me ne ɔmeyɛ no yie ana asɔre yɛtie nnipa bi abrabɔ nti bɛhwɛ kristo akyiri akwae ɛnyɛ saa na awurade bɔɔ wɔ gyeme so amen wɔde aboɔ watwa yɛ makwa mu fasuo ɛti ahobɔne tumi de aboɔ yɛ a watwa ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ wakwa mu fasuo ɛyɛ wakwa mu deɛ bɛyɛ fasuo enti abrabɔ sɛ yɛbɔkɔ anim na ade nti na wobɔkɔ akyi wosi sohwɛ kuma se ha ebi a wotena nkran sɛsɛ wohwɛ me sɛ ɔte aseɛ sɛsɛ woakɔtena kura ase wofiri nkran takora de cape coast wokɔtena mantokwa from hero to zero sɛsɛ wɔkyɛ sɛ wɔbɛbɔ fam sia tu sɔre obi a kane gare koraa no na wonim di gare ɛso nɛ wopere abrawo mpo so dekyira kwae gare tɔ ne pɛ ɛnyɛ sɛ nyɛ aduane o ɛyɛ aduane bɛrempɛ sɛ meka kyɛ wɔ sɛ baabi a wofiri a watete asan no waba zero koraa awurade mpagya yɛn daa amen awurade mpagya yɛn daa amen wɔse deɛ wɛ wɔse wɔde ɔpɔ ɔtwa yɛ makwa mu fasuo enti abrabɔ no a yɛba a yɛbɛkɔ yɛ nim no ambɔne tumi siw kwae wɔteatea makwae na wɔse deɛ wɛ wɔteatea makwae awurade mfa wiase bɔne nkyɛ wɔ amen metofo a wohwɛ yɛ awurade mfa bɔne bi a wɔyɛ mfa nkyɛw amen na ɔmmie bi kwa mfama wo amen ambɔne tumi tuatua nipa kwae teatea makwae nyinaa wotumi ne obi ɛkasa na ɔno no hu mmɔbɔ mɛyɛ adeɛ wi ama wɔse mɛboa wo mɛboa wo ebi koraa wopɛ sika kakra ɛde asate business nipa no wakɔntum ɔno akasa na wombɔne no akɔ sɛ no adwuma ɔmakɔ sɛ no adwuma na nsa bɛbɔ wɔde saa mehɔ no mmoa na ɔka kyɛ me sɛ yɛ a menka no mpabɔ mu no a obia promise no sɛ ɔbɛma ne sika no ɔde hadan no ɔma no bi ɛde akɔyɛ adwuma ɛno na ɛno ni nansa ɛna bibia sɛ mmɔfra m ka kyɛ me sɛ asɛm ne mene bi meka kyerɛ wɔ no sɛ bra no afrɛ me sɛ bibia sɛe ɔde ne ho a wɔnte aseɛ ɛberɛ a wɔde nano bɔ so sɛ ɔbɛboa me pɛ ɛnyɛma asɛe na sɛ wɔde kɔdi nkɔmmɔ kyerɛ ne soa ai me anti sɛfo nkɔɔ so no a ɛyɛyɛ ne saa no a nti ɔdi nkɔmmɔ na ne soa no wɔ ne nkyɛn ɛne wɔtie ne nyinaa kɔyɛ ho adwuma ɛno ɔmode kɔ spiritual word gogu peace ne so ɛne ɔmode kɔgu peace ne so na ɔmɔ gɔgɔ saa nti ɔmo gɔgɔyɛ no ɛne ɔmo hu owura no baabi a ɔwɔ ne n'adwuma a ɔyɔ baabi a ɔda nyinaa no ma zoomi na ɔmo zoom yɛ spiritually nya location no ɛne ɔmode embargo to bank no ɛne ne bibia so nti bosomi tumi so na ɔno nkɔntua ne ka nti ɔbɔma aneɛ pɛ ɛna meka kyɛ ne sɛ ɔmenyɛ mpaabɔ ɔka kyerɛ me kɔsia na ɛna mene ne bɔ mpae ɛwɔ phone so ɛm sɛ deɛ aka no deɛ agye sɛ mmea me so toa so ne meme nda so ɛna ɔfrɛ a mepekea na ɔka kyerɛ me sɛ nyame atie mpaabɔ no ɔhɔnoma na ɔwura no ate se ne sɛ sika no ɛwura di wanya bibia aba bibia kama